Edumre bi na kramofo ye preachi na se ye ka Bible de woni mu no aka se san kramofo de mo de eye Quran ade ti na mo ba no maka ye Bible Bible nya Kristofo nko ade ya Bible nya kramofo nko ade ya Bible nya Jiwfo nko ade ya Bible ayo bia de ya okay Bible Genesis chapter 5 verse number 1 Genesis chapter 5 verse 1 yemwe Bible ne nkan Bible say Adam awon toatoaso enwomani Adam awon toatoaso fo enwomani tikramoni firi Adam ase Christian efiri Adam ase Aibeni efiri Adam ase Kodokoli efiri Adam ase Jiwni efiri Adam ase Obi bia